Hallelujah. Yɛda Onyankopɔn ase ɛwɔ ne kɛseyɛ ɛne ne meneyɛ ho. Ɔdomfoɔ yɛhyɛ wo anuonyam san sɛ woyɛ Nyame a wote aseɛ. Ɛnnɛ nso wode de akyɛ yɛn ɛna mo adom nso abue kwan ama yɛn sɛ yɛnya yɛn ho nkitahodie. Yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo dim sɛ Awurade fa w'akwan na di wo hene Awurade. Ma mmɔborɔhunu yɛ kɛse wɔ yɛn abrabɔ mu. Awurade kyerɛkyerɛ yɛn w'asɛm mu ne ntimi nte aseɛ yie wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ yɛbɛfɛ akenka nsɛm afi Mateo asɛmpa eti aduonu nwɔtwe. Kyekyɛmu baako kɔsii du. Onyankopɔn abaawa. Ɔsɛmpakani Jacqueline ɛne na Nyame nam so de ne nsɛm ayɛ nyinaa yi. Na ɛkasa fa wusɔreɛ no ho. Saa bere yɛbɛn bronya. Obi bɛbisa saa de nti na yɛkasa fa wusɔreɛ ho. Efisɛ sɛ Yesu Kristo ba asase yi so yi ɛna owuiɛ na wansɔre a na nka yɛn nidasoɔ biara na wei deɛ ɔsɔreeɛ. Nti na wo mu mpo yɛpɛ sɛ yɛda ne wusɔreɛ nso adi. Ɔse kɔsiara anɔpa ɛberɛ a na adeɛ ba bɛkye Mary Magdalene ne Mary baako no ɛkɔɔ ɛda no ho sɛ ɔmɔkɔ akɔsra Jesus emu no. Na sɛdeɛ yɛate no wɔ Bible ne baabi bebree no na ɔmo kita aduhwam ne adeɛ a ɔmo de kɔsrasra no. Suddenly there was a great earthquake. Therefore, afei mpɔfiri mu a na asase wosoɔ esi na Onyankopɔn bɔfoɔ ada ne ho adi na ofi soro ɛna ɛbaeɛ ɛna obɛmmenem ɛboɔ no to nkyɛn na ɔtena ɛboɔ no so. Ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ Kristo edi nkonim ɛwɔ wuo ɛne asaman so. Hallelujah. Na ɛde kyerɛ sɛ biribiara hyɛ n'ase. Na Bible kyerɛ sɛ ɔbɔfoɔ no n'anim hyerɛn te sɛ enyinam na n'ataadeɛ nso so na n'ataadeɛ na ɛyɛ fitaa ɛte sɛ sukyerɛma. Na ɛma awɛmfoɔ no ɛtotɔɔ ɛfam te sɛ nkurɔfoɔ a wɔawuwu. Na Onyame bɔfoɔ ɛka kyerɛ ɛmaa no sɛ ɛma mo nsuro. Minim adeɛ a monim nea a mohwehwɛ. Minim sɛ mohwehwɛ Yesu a yɛbɔɔ no asɛnnua mu no. Ɔse onni ha wasɔre afiri awufoɔ mu sɛdeɛ ɔno ara kaa sɛ ɛbɛba mu no. Bra bɛhwɛ baabi a na ɔda. Na afei monkɔ asuafoɔ no nkyɛn ɛnkɔka nkyerɛ ɔmo sɛ owura no ɔse odi mo anim ɛwɔ Galilee. Na ɛberɛ a mmaa yi di mmirika na ɔmokɔ no ɛna ɔmo hyia Yesu ankasa. Na Bible say ɛberɛ a mmaa no ɔmo fii ɛda no ho ɛkɔɔeɛ no ɔmo de anigyeɛ ne suro nyinaa afra ɛna ɔmo de kɔka kyerɛ asuafoɔ no. Na ɔmo ka kyerɛ asuafoɔ no ɛberɛ a ɔmokɔ no ankasa ɛna ɔmo hyiaa Jesus ankasa nso. Na okyia ɔmo na ɔmo nso ɛgyee so. Na ɔmo kɔɔ ne nkyɛn ɛkɔsoo ne nan mu kotow no ɛsɔree no. Ɛna Yesu ka kyerɛɛ ɔmo sɛ ma monsuro. Monkɔ mo nuanom nkyɛn. Monkɔ me mma nuanom nkyɛn na monka nkyerɛ ɔmo sɛ mehyia ɔmo ɛwɔ Galilee. Na ɔdɔfoɔ yɛhwɛ nsɛmpa yi a mmaa yi som mu a na ɔmokɔ nyinaa na ɔmo nim nipa ɔbɛmmerem ɛboɔ no de ama ɔmo nanso na ɔmo asi ne pi wɔ ɔmo akoma mu sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔsra owura no aduhwam. Ɛno na ɛnam so ɛma ɔmo kɔɔeɛ no ɔbɔfoɔ daa ne ho adi kyerɛɛ ɔmo. Ɔbɔfoɔ no pia ɛboɔ no fii ɛda no ano na ɔmo nya kwan. Ɔbɔfoɔ no frɛ ɔmo sɛ mommra bɛhwɛ baabi a na Yesu da. Nti ɔmo nya kwan ɛkɔhwɛ nda no mu na kyerɛ sɛ na Yesu nni hɔ ampa. Yesu ne mmaa yi ahyia mu akasa. Wotumi sɛ ɔmo anya awerɛhyɛmu. Nti ɔmo kɔka kyerɛ asuafoɔ aka no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛhyia Yesu ɛwɔ Galilee. Ɔdɔfoɔ
Onyame ɛfrɛ yɛn nɛ sɛ yɛn nso so baabi a yɛbɛtumi ahyia no, agyidifoɔ nkaeɛ mu ne n'asafo fie. Ɛmma yɛnyi yɛn ho mfiri mu, yɛma yɛn nan nyɛ ntiatia ɛwɔ hɔ. Onyame nhyira yɛn nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo din mu, ɛnam wusɔreɛ tumi no nti. Amen.